No no anya boka se ene bobo somede de twatwa kura wo mfia mpimbienu ne aduonu enum Ghana de hye nyina liberty adokrum ye ndakiri ponson kasa video so ene yaso egusi ayeti ye beba mu nyina jo abra wi aduru se ensama wodo ye asamufo na dawruma waje brem na wasona so kroje ede amamene da yi se mekenkan fama wo se kase no metena se na mesin kondwa na afi mekenkan ne kama pa enso ede ema wo de yesin kondwa ye ka wo se ensama wodo atwotwo wura ni ntire ne dika na editie bi ene yaboa no ya yede eba na ensam a yede eba no nia ebedi mu akotene ebi enese yekasa National Commission for Civic Education NCC ne nkrabata ye wo bibia ni anwa so bekwai opanipa ye oda no akasa de nsama to dwaide ensam na oka yede ne bechem gadamse wonsam ne yakogina mu awa kontomra mansi mu na won so yede ensam efri ho aba na yede aba betu wenim na wo akwanto wo gadamse wonsam kro ye mu no yede ne bechem awo sahwi mframanyo hunyene ya wo akasa ede na no atum ewo gadamse ehon sansem ehon ya kase yesi nkondwan sema eba ne de eborotwe ho nwi enwa ko nyase nyine ka bom na fi yekinkan kama ede eba mo na meka wo se kase boy mu no ene ya wote ewo na kinkan mu no ayeme OSOMAFO KWAME OWUSU ti kase KOT adese mayenje bre yentwa ho shimakuma bi mra ba kase bono nchemu ankasa no yadi ni nyina eba na fi yadi aba besomo Liberty FM the giant of the west awie o man ni se ma yen share kase bono ase na yen share kase bono ase kame ho na yen fa ase da PhD pa Emfama University of Education Winneba na ne College of Distance Education and Yield Learning ni etwa ntia efren Kodel bani for chem sende won ma bia kwanya de 2025-2026 academic year obi bia ya wani je wona obepese ene obesua de na watre wadwirima boa ma ne bagina akon won ya Bachelor of Degree programs no ebi se ban se Bachelor of Education se Junior High School won bi tanso na Bachelor of Education in Early Grade oye Bachelor of Arts in English language so won bi eho sanso and a Bachelor of Science in Mathematics Education and so yeah one a Bachelor of Business Administration in Human Resource Management and so yeah one a Bachelor of Business Administration in Accounting diploma programs I would be diploma in Basic Education have a diploma in Early Grade Education, diploma in Accounting, diploma in Management Studies, sanso and a postgraduate courses I would run programs on ABU ho. So you also study center and American for the University of Education with the bar. Me bacho bomo de one penny for mon commanded the 0243 70 4297 0243 704297 and have 0542 936592. na fi wonin penifo ya wonom da University of Education Winneba College of Distance Education and Yield Learning ye 20 friend Kodel no wonin penifo atimi edinsa wo so na boa ama won so watimi asua de ama wadwene mu abobew ama ne bagida enso atimi akoyi ede ama wo ma ye se kase bono wase na ye gadam se eho ensem aban grad penny ya ogina de ma de hye ya won wo akontom ramansi no ya e wato ya TV mantam yimu ayewra onmunyafo Joseph Apia ya dodo na nim no se chairman amonia yewra akasa de nsema tudwachem se empani aka to so opani entena fie ema mofra enwe nanka no opani obetena fie ama mofra awe nanka no se yebu nanka wefo a yebu no eka ho bi na nsen gadam se ya age esechirebe na wo mayibu ya eka ho asema enyeje ya bebiem wa kontomra fa baabi ya na sadwumadi ekoso no eyade se sabri die wonum ede akwan foforo kra na wonum ede ba beko astorati agadamse se ne be ya agadamse no ase betimi atu o kirem se kane no nanka wonum ko na omkwachi agadamse fo yo omkwa omapam mo sesa mgugu mo nkaka nyina na mo fa nkom baabi na omapam wonum obepam mo no kina wonum efiri ana okina na obehwe na omugina afa ba akwan ba sa na ye se kofiko na enso na ogina kwantia na so ne hyehyɛ ba akon ya wonum ede ba ne se wonum ba na sa won be kyew ewo agadamse ana se bia bia utu fa fam agudie body bia wonum kyewa akande ne vidia wodo ya wodidi dwuma no anwa ko nya se wonum twagyato na fe wo hye no se de be ya betimi aboa ama yetimi atu gadamse ase na mama yentie wa Abraham na onmunyamfo no ekyekye nsem hu na ode ensem awodo
enso ato yenim. Aha, enti eno enwo sense bi na yewro no monyamfo amfanesem no ansiwo. Osanso kasa de tudwa efa na nsen tano ya enho aba asem tado nso ya wohwe ani na nsen wotwam wa otimu nsen ne ani aye no echen bilu ya yede agu nsom de asikire kakra wo no se yede ba begu yefumpam na pito kura de emfa ne honi enso na ni asesa kura ana ode chem se as a dean ya wono ene da abanka jempanifo ya wono wato ya TV mantam no wone mantam so afo yewro munyamfo webet peti brentum atwa na mondo do no a ehwa kopem se ende wo hwe se ne sa tano nsu no eye bibie wono otimo se ma bie free no enye ye mantam yemu nemom eye bono mantam no ebu ho ba bi ende free ba ya wono guso eye nsie se wono ene bono mantam bambo adwuma kun beka ho abom na ba bibia asafo no hye wo tano nsu so no wonom ene safon etimi akon ade ahie asɛ wonwuma nyina na moma yentie ne nsɛm ɔde tuwa asensabe ene ya woti ye ya ban kraje pani ya wogina wo de ma de hye ya wo no ewo akontomra manse ono kro ya pani pa ya woda aban kraje pani fo ya wo no wo atoya TV mantam nyina ano se din aye yero onmunyafo Joseph Apia ana wote ne kase ode ensemi enso atu edwai na wo gadam se ewo ensem kro ye mu no ana wo hene ya wogina wo de ma de hye ya wo mframanyo ya odokro ya aye nkoso hene ede ma de hye ya wonom wo anwea so na nanom atena kondwa aye nana kwaten ababio na akura edna no atum bi esanse empani aka ato se ye yuti na se wankasa wutiri hu a ye yiwa yibone na ne gadam se ya aba no akonya nsusanso bone pa e wo man Ghana yenso uyi ensu wansu wa yensa ase ya esese na na kyerem se kuadwuma efam se ne oba atoya TV mantamu a utimu se kuadwuma ayade ya esi adehye esre so ye papa ne tituru ne se eba ne se koko ene ehu dwumadi a nanso ye kasa ne gadam se ya age ne ho mena e de haw awodo ye e de abra ya ha adwen ye papa ne se nti ode ade se de pa e de ato mpanifo nyina ne adehye nyina ne se gadam se ne nya de se bebo nti ye ntwe ye ho firi makasa che o mpani se state of emergency ne de ani monimu ya onhwe entu wana monya sa o man no ne ye kɔ no de emwa
koko ba na se okoye garam se a nsuo be na odi gu koko so amana yi school kwara be ko school na wo mu egum na se Ghana be yi a gold obwas gold mines e ba ene bibia dan garam se enti garam se no de yentwa sokora na de besi bia no ensi ko skana ye de campaign ma akuafo etirimi ye de no ene yi de akudru enti politicians no de ye be wi a efiri omo a ye be yi so a omo eka hu e wo se state of emergency no ye de to so se de obia enye garam se aha tina je jo timo se na ni abri ye papa na ne nkasa ye jo san kasa biom atwa so de tudwa kire mu se de gadam se na ye ka no nya afadi agro awon sunsan so boni pa ya se oman no ya nsore waka anyina ye nan so ampema nkwa animu a ebedu ba bi no ye de ensa bebo ye nyam de besu ye papa na wakasa biom asenya si so e de akire Ghana man pani se animu mu ya na monto foforo bi a odi tu ebedmi aboa magadam se yetmi atu ase no ontu sa na mon na eno achi biem na odi tu dwa chem se ndey wo yo hene na gadam se ye kokko so odo ho for mu a ene she ya eno so eho ensem bi ni ane ya woti ye ayo hene ya wugina mu edema adehye ya wono edi amawo mayanto akase bono so yeda so agina mu ewo gadam se eho ensensem mu na opani ya se wodi wani akiri mu ewo National Commission for Civic Education wonom enkasantia gadam se na ekoba se ndey wo yo hene wasase so obi aba se oba betu gadam se a o momongu kura isanse eyade a em no ne samtwerefo ebo nkomo na no ana ode etu dwabiem se na ni nyina ho eban biem na mama yentie wabra na mami ode ensam awodo etu ensamtwerefo anim ensam a okan ye no ebini galamse hunsem ohini bia ni ho obi baye illegal mining e won importem anase na sase so a obeka se ompene ama ban beka se wo peche no ana mpre bebre no obi wo kra ode ne license kro na o se ode eba bedu agudie no na e prospecting but ye ntanhwe ompa nipa no okra genuine license a sa nkrofoi Minerals Commission EPA any assembly no ebeba ebe introduce sa company no ama community no se be ya omo behu de omo ba be omo de omo adwuma omo ba be ye ehu eniema ebe dan no adi akire community no ansa na oye adwuma waye se be ya omo ye bibia omanfo no ne nananom ebe hu nipa ebi omo be ka omo asema akire na so omo be twe na adwene asisu se de omo be ka akire no company no onye ne sa but omo ba o se nipa na de krata be akire me de na akire mpo se krata na ode bre wo no eye new krata a ode be ye adwuma inti mra so se ye be jai se o adeba enye genuine ebi wo ho a eye o manya hu asase bi inti be se me ko hwe se kura license no wadi akire wo ohene no ne manfo amuwo community wadi akire akwa hwe se eyampa bebi ani mines impo ye wo man mu nka ye se company no obi abeje na ye ba be ye adwuma de ye ba be ye se no emaye aha dwini ye papa gadam se ne ho sansam de yama ye ni ambre ankasa amfa ho a na eya akoye bibie ewo ho na ma bi kasa biom editu dwagire mu se ya kasa yi no wonsom eno ne nipa nokre ene se ye nyina ye beka yentia bom na fe yetimi aboa anya adwen koro se ye boa tu gadam se ase a oh who say man no day papa ye betumi adu ase na ye yi afiri ho na aboa amane ene ma nyina timi akoye ofa sa kwan so ade afutuo ade emama se wonom soro ngina won kokoso enkasa entia gadamse esanse ndei kan bi pa na wo bewo abofra bi ubetumi se abofra nka ne ho afa yie papa na so ni nipa duan na chimatro bi aba me basa ha adwen yie papa moma yentie ne nsem ya osan enso ede etudwa
ewo saa kwan no eso mining keke mmea ekoso mmea yewo say etu bi wo yekuro so entu bi o we must demonstrate against it as I say ye de be wo nkwala omadwini mu endo ne IQ wo fom wo kire na ABCD kura wo hu wo kire no 1 2 3 wo hu wo de ne yahwe enye obi ani ho a obeso wo akwala ne ho atochima enti yesre mmamoma yen sorry ne yen kasam na yempia ya hemfo se mema no because omodwe esika yebenya but zunsanso ne de eba yen ene beba yeso se ye wo nkwala no mu ni made a be ma no betumi asori agya wo oba no akọ akasa se ye ntumi nkonja ye ma enti mumma ye nkasa mumma ye ntiam no mu hu se de ekọ no ebe ha ye ne ye ma na omuntumi enjai na obani ya wote ne kan aye panipa ya wode wani kyerɛ mu bibia ni anwa so bɛkwa emanse no mu a ono na wɔhwete ne nka sɛ wode ensem awodo atudwa liba abɛfo ntentan fidie awodo no nyinaa ɛso mepacho Facebook okwa bommoden sɛ obe like na wahye wadwenkyerɛ yɛ fa kase boyi ho no mpacho bommoden sɛ udi begu o kama brepam yɛbɛgye bre yɛbɛkenkan ni nyinaa ɛde ama fikofiko na aboa ama ne yɛma nyinaa so no atimi akoyi ɛyɛ My Liberty FM so ɛna okwa ubenya bi akenkan kama pa eye ma yantra kase bo no so na yenkogina mu ɛwɔ ensem foforo emu na yɛkɔ kase bo no mu ɛwɔ ensem foforo mu a ma yem ewo ensem yi mwe na ene opani baako ya se wode wani kyerem ewo sahwi bekwa bensin no mu a ono ene district minister Edema Presbyterian Church of Ghana Reverend Patrick Kwabena Yinchi so opani akasa na so opani ne nsam ya oka ene se ndi wode adesrede eto emabunu anim na mabunu ya wode adesrede eto ya nibi nyina ene se ene wasre emabunu nyina se ye momoden se nidie ene obuo ye fata ene se ye janom ya wonom te ase ye bekoso a celebrate wo mo na ya mo mahu se awo ya wonom ewo ye no eso abamfaso ye papa na wode etudwa ejem se ene wohwe agya no mo masade ya wonom eya adrede ye papa enya bete endafam ye papa no wonom ayade yanam na anu ya afo ikura de enafam kura emaye na chese utimi hu se wonoma wawo be se edu enum ensia enson ekon wonoma bre wasase so papa na obi ubenyina wie onya siga na wo se me de kwahwe me gade na waja o papa wo ha adwun ye papa wo se me de kwahwe me boy na waja o papa wo papa frɛ wo se papa ikuro ha adwun Reverend Irenchi atuye nyina afo se yenhwe na saa suban no yenyi ye ho emfrim esanse agyanom wono bo ohun modern pa na yen celebrate we sene dan nyine dugu a ye papa ye ma menom so eya ne ye kai wonom dodo no akai wonom ma me echen won papa agyanom so bo ohun modern papa na ye rei edesanse me nyina atudwa wabra na owura ya ye fe ne se Solomon Ania ya do na friend Solan na wonom wa bo modern asise awoda pa sonko anase awoda pa ya nane papa ya friend so wura JK Ania ya wadi enfinsia no adukuno enum 95 years na akora ya hye na woda na ya ma wo se asasi so ne body mo ya obeboy no aboye papa no eho na so pani de nsemi atudwa no kwasemi se yenuanom ania family no atumi agada sehwi bebi enima nyina enimpo wona efri bebi yoso dwenase ne bekwai ne ade nyina come together. In fact nipa ba together sa aya na a different occasion, but this one there near one catcher they say they want to celebrate their father already 95 years and no na ye dream one. In fact bro ya dream ni entiase so because in pempi no obeti say we do obi birthday esu say na ye nanom, but the enuanom who say fathers are also important. Say na Bible can or say honor your father who gave birth to you and also who brought you out. Ani enum say ya be wi ase asase so ankasa no ye janom won kwammoa emu ani ye free buy eti nipa bebre bi no mo enim ba bi on papa mpo wo ebi no se wo mo papa anhwe wo mo enti wo mo hwehwe wo mo akira kwan ebi no mo mpo
abo wo papa no mba yie a wo mpa wo mani mu ehu kra but ye nuanom yi abomoden ehu obre ne amane a wo papa famu for the past 95 years na enne wo mo celebrate wo papa ye ba wo mabaso pa na ye se Awurade se ne wo ma ye wo papa da chi bi won so wo ma enye bi na embro so mehu se wo mahu se agya na bre wo ho enti na wo mo hye agya ne so animonyam no aro de ne kwan so ano dodo na wonom ye ya ofiri amano ne ba oba na wato tawro de abra ne papa tawro sen nsum na emwa me ba cho ene ya woti ye ayes of penny ya wodi wani chemo sehwi be kwai mansi no mu a ono ene of penny ya woda Presbyterian Church of Ghana ano Reverend Patrick Kwabena yirinchi ena wote ne nka se wode sanse mi nyina so no atudwana ne nka sa ye na chi openi ye friend se kwasi agyeman ya ono oye businessman ya ne yonko pa nso ene Sulani ya ono ne wodi ne papa awodade amanu ano ono so ekasa ye edibika ho echem hia ehia se ye gyanom ye hwe wonom yi yeso yenye bi mfama agyamo eda bia fonkwa na ayese eyibi ede mom agyamo so omo hunya ana yehwe oluma ni mfi a wodi a 95 years anya senkotoa enti se wo ye bibi se de ma oluma ya na metime boa na ma so mfi no kokodiri sa je meka chebe yokume ma no se omo nyina no omo sese omo adwen na mo hu se agya no nso aya na omo ye bi ade ba ko a aya na ye hu ni se bio agya tambia ya busy aya na wa bonten yakopi ska de abafie ni se ba se yemfa akra nkodwam enkoto mpaboa enkoto atale ma na agya je oda mama me no je na fakoto ma akra no ba se mame fo no nkra no fi se mame fo no na wo ye mo omo nim se ye agya no na ye diska na mame fo no mo ye mo no enti mitu enkra nyina fo na mitu mema nyina fo se nyame ye wadom na se oto nsama agya na ye abusuaniti enti no matter what se agya wo bio ni bio kwan afọ so timi wo eba owiase de agya aya ade enti no aya mommoa na yen hia agya no so ni monyam yen gya se mame fo no nko na de bia ye hia mo ni monyam wo ye ba mame a eye but agya no so no ye so ye hia bi se ye hia mo ni monyam se bio enkra aya japade a nyame e de ama e de ba wiase so wo ba de ba wiase na se wan hwe na e punishment e wo de ma me de convoy me de cast base for any frakra ba e bi di na chi ye bo aben no mame fo bia se wo kan ne se awupaye wanka se mame paye o se awupaye that means say solo num kwan fa so o mo hwe o mo papa mo ho e ma mo du bade star me no e na nipa e kasa de ka ja fo nyina se obia wo a o meki sure say o be hwe ne ba akudi time say ne ba ne benya ba bia gina na sabio ono so ne se tutu a ne ba na so etima hwe no so wo no wan hwe na e punishment de obeye bia no nyankopon embo mo no nkwan to obia wo a meki so do be hwe ne ba enti we asense be we agyanom titru mama yentie sede be ya yenso dani da nyina ye ma no be ka ye na wono ma celebrate ye nkama pa jentwa kase bono so ne ko gina ho ewo ensemfoforo mu na national president openi ya wono eneda hope for prisoners and social justice eye nana kwakudua na nana kwakudua na ndey wode adesede pa de ato abai no anim se animanimu ya omomoden se ndey se ekoba se adehye ya wonom ewo afiase ya wonom bibinti wakodi afiase no aba no hwe na ompe adwuma emfama wonom serebe ya ebetimi aboa wono patitiri ne wonom a wo mo som ya wonom kosom ye ewo afiase no aba na wieye no ekoba saa na so betena fie na se wanya adwuma bi anya na jese ebani aka ato na twa no kura aka ato se ensa enya adwuma no enidi eno achi ensa no so anya adwuma abronsam obo ne pa na wode semi etu dwa no na wode echem se dodo no aya ne wonom fra fiase eba no wonom ebedu fia esanse wakoda fiase kuranti no enba bi de won satenten so akwe wonye okopa adwuma kura no obi ampese obefa no ene de keka ho ama ne wonom fra fiase ba wonom tete wo saa enya adwuma nye ko ba saa ha adwi ye papa wode semi etu dwa wabra hope for prisoners and social justice wonom de akade ne enema bi ya esombo ede ko che awa sentimental Kumasi Central Prison se wonom enje na wonfa mbo ma eniduafo no wonom entoma kade bi ete se emo seminar toiletries ave ensuo anwa ne nekeka nwina na ekeka ho ya wonom ede kwaboa sa adwumadie no na moma yentie wabra na nana kwakudua ekasa ya bota ya de ba ha ne se prison e friend prison no ye di kan obi koda ho a won say ye wo ye nipa biribia betima mo ko prison ni ma me ensa na ma nipa ba prison obi wo ha boni no ko ye nanso ono kura no ohia adwen sakira
obi nso wɔ hɔ a wɔahunu no asɛm ka court wɔanyɛ kamafoɔ wɔanyɛ dimafoɔ wɔanyɛ sika mfa lɔya ɛno nti deɛ wɔkaayɛ no court no gyinaa so amoa no nso bi a wɔnyɛ bɔne na obi nso wɔ hɔ a ɛsan saafoɔ no nyinaa yɛ nyame mma ase sɛ yɛka wɔn bom no yɛboa wɔn ɛno na kaa hope for prisoners and social justice akoma ɛmaa yɛn mpanimfoɔ bi te sɛ yɛ maame Olivia board of directors no wɔn ɛdɛ yɛ ano ɛna ɛyɛ yɛn prophet Richard Antwi ɔno nso ɛyɛ yɛ panin paa ɔno all power belongs to Jesus asafo a ɛyɛ aban nadawroma ɔmo ayɛ na everyone is entitled to be potential prisoner yɛn nyinaa bɛtumi adam bi na afei aban yɛn nhyehyɛ so a yɛka no duafoɔ no ne yɛsrɛ na korɛ prison officers ɔmo adwuma net na mo eti eno ho ensensem ebi eno no na opani ya ogyinam na ogye niama ne chief officer Lucy Alta enso kasase ya chirensa no adwuma bebre because ye botaye bi ni say ye reform omo so ba hu say ebi sua ade pam ebi etopa no bo fruit ebi ye tire wo honom ye cherecho mu nnwuma bebre na se de ye nim no ye be kire nipa na adwuma na obehu no oba abonten a na abonten so fo no na omo ye nipa na kaakai even ye wo image bebre omo pi omo pamade pa but obo o heba be nipa ni free kura ba odinsa na adwuma no ba ya on be so ode na ade ebe ma no ni nyina ka ho e na ama omo ba omo ni ntumi enka ya basa so de ha adwe ye papa enti ene ya wote ye chief officer Lucy Alta na wote se wagebre ede ensema tudwa Ghana de se ma yengina wezu sanse ebre na ye de ye adwuma ne yemfa kase bonu nyina ensi emfa seda ema wo se wogebre ebo a ye tie kase no ema enema nyina enso etimi ekoyi ede ema ye Dominic Abuboni say God bless you for your hard work. Thank you Osofo wo message ya wodi aba we so ne yegina de kase ni nyina asi asda kwa ma ADB se wode yen ko Facebook ema wonya bi hwe ye me sore so DJ Losky ene ba medin ede KWAME OWUSU tikese KOT ena wuti mbrepam